Isaac Opoku. Ha yɛ Akoma 87.9 FM, 23 minutes past 7. Me din de Aduana Ba Kofi Asante. Senior Isaac Opoku, maame mo akye mo akɔ aba mmra Akoma FM. Biribi abɔkɔ deɛ. Nyame adom o, megye wo so, megye wo so, megye wo so, mekyia w'atiefoɔ so so nyinaa. Good. Titiriw ne me kuromfoɔ ɔsɛmfofoɔ a wɔn atie station. Akoma FM, fine. Anɔpa bi a yɛtena ase a we pick concerns, issues, problems from mpɔtamu and anɔpa yi nipa bɛboro 10 na afirifiri ɔfe so mpɔtamu sɛ wawase ne ne environs ɛkwan no nyinaa is blocked totally asɛe ara ma ɛsɛ nsuo tɔ koraa no wɔn ntumi nkɔ ntumi mma. Are you aware of that situation? I'm fully aware. Na ɛyi ɛkwan no deɛ nyame anim ni ɛɛ asɛe koraa. Ofiri ɛnyɛ wawase hɔ nko ara mpo. Ofiri kɔte ɛkɔfa bonsua ɛkɔ ɛkɔ ara kɔsi wawase hɔ. It's about 25 kilometers. Ɛkwan no asɛe koraa. Na matu ho anammɔn ara mayɛ lɛtɛ akɔ eh, road minister hɔ. Makɔ road minister hɔ several times. Last 2 weeks koraa mekɔɔ hɔ. Mabisa question ɛwɔ parliament. Kyerɛ sɛ anammɔn a matu wɔ ho deɛ eh, bebree. Na nea minister no yɛɛ no sɛ ɛnya abotrɛ. Na kyerɛ sɛ sikasɛm ho ayɛ den. But eh, mebisaa question wɔ parliament no, eh, wɔn de hyɛ this year budget no mu na wɔn aba abɛhwɛ na wɔn asiesie ama yɛn. Nanso so yɛntumi ntwɛn, nti nea ɛbɛyɛ no sɛ baabi wɔ hɔ ɛhɔ deɛ kyerɛ sɛ woduru hɔ koraa na waka. Sɛbe mema fa kwan no so. I see. Wokura 4x4 koraa yɛ ama ɛden na sɛbe mpere 30 wɔn a wɔkura kaa nketewa ne kaa ɛwɔ fam. Nti meyɛ aware of the road. Anammɔn biara so a ɛsɛ yɛtu wɔ ho biara no so no, yɛtu. Ano koraa mekɔyɛɛ meeting wɔ kuro no baako wofiri Kɔkɔtea na wokɔ yɛfrɛ hɔ Bonsua. Okay. This issue also came up ɛma yɛ discussing extensively paa. Nti yɛgu so, me ne me MC yi no yɛgu so dendeenden. Na ano yɛkɔhunu contractor baako koraa sɛ nka anim anim yɛ akora no korɔma na baabi a ɛhɔ asɛesɛe paa no ka ɔmɛsiesie hɔ no kakra no ɛma yɛn. Nti meyɛ aware of the situation. Na yɛtu ho anammɔn yie paa. Na mɛsrɛ mo sɛbe. I want to get this clear. For now, it is not on the table for consideration. Sɛ bi a yɛba abɛ award. Ɛna yɛnya nso award, right? Yɛnya award yɛ. Yɛnya award yɛ. In actual fact no, nanka originally nanka Cocoa Board foɔ nanka me ne wɔn kasa ya. In fact, wɔn ma obi koraa ba kwan no so sɛ nka wɔn start na wɔn bɛ award de ama no. Ɛna yɛn ni ayɛ nim sɛ nansɛn Cocoa Board wɔn sikasɛm ɛkɔ fam kakra. In actual fact no, Cocoa Board koraa wɔ cocoa station wɔ kwan no so. Ɛwɔ Bonsua hɔ a, cocoa station wɔ hɔ a nka ɛne deɛ na nka ɛda wɔn akoma so paa. Nti wei deɛ makɔhunu agric minister koraa, yɛwura Bryan Acheampong, makɔhunu ama ɔno nso so ama me assurance kakra. But nea road minister ka kyerɛɛ me a mebusa question wɔ parliament no yɛ ɛwɔ Hansard no mu no, nea ɔka kyerɛɛ me no ne sɛ wɔn bɛ ɛde bɛhyɛ this year budget no mu ansa na wɔn awɔ do. But in the meantime no, sɛnea ebetumi ama kwan no ayɛ motorable no, baabi a ɛhɔ nyɛ no nyinaa no, ɛsɛ sɛ yɛtumi de aboɔ kɔ gu hɔ na yɛsiesie hɔ no sɛnea ɛbɛyɛ a ɛbɛyɛ motorable. But in actual fact, the road has not been awarded on contract as we speak. Nti da bɛn na mode mmoba no bɛkɔ akɔgu so na ayɛ motorable? Me ne MC yi no ɛbɛka. In actual fact, ɛkwan no n'ano yɛkɔɔ Bonsua sɛnea na meka no. Wosiesie yɛ mmea koraa ansa na mebɛyɛ MP no, wobusa ɔmo ɔmo fa kwan no so a, mmea metwa so nyinaa. Mmea metwa so nyinaa. Na wotwa so na nsuo no tɔ pa a na asan ase. Unfortunately no, ɔmo a ɔmo tu anwea no, ɛhɔ ara na ɔmo nyinaa nam. Wɔn a wɔtu anwea no, wɔn nti wotwa yɛ a na anweafoɔ no asan asɛe kwan. Nti na ama yɛkɔ Obonsuɛ koraa no, yɛyɛ ne sɛ yɛne wɔn bɛka. Na sɛbe wɔn nso wɔkɔtu anwea no ansa wɔkɔtɔn de nya biribi kakra. Nti nka wɔn nso ntua biribi kakrakra. Anwea koraa deɛ sɛ wɔn kaa no soso. Nti yɛne wɔn nso so gu so reka sɛ wɔn ntua biribi kakra na yɛn nso yɛmfa bi nka ho na yɛnkɔpɛ aboɔ no mfa ngu baabi a yɛde bɛgu no na yɛsiesie hɔ no. MP, MP, mewɔ concerns with communities a yɛtu mmoba, yɛtu anwea na nso still wɔn wɔ deplorable road because saa cars yi ɛyɛ heavy duty trucks, wɔn sɛ kwan ɛkyɛn curves biara wɔ area hɔ. Adan na mo ntumi nananom ahemfo? Assembly no gye wɔn toɔ. Why don't you leverage on anwea na wɔn tu no sɛ okay barrier koraa yɛasi monkɔpɛ mo ba mmerɛ yɛn instead of us collecting money from you momfa mo ba mfele kwan so. Why are you not doing that? We will do that. Me nua ɛno na n'ano yɛkɔɔ meka sɛ yɛkɔ yɛ community engagement wɔ Bonsua no. That is what was discussed. Nti kuromɔfoɔ no koraa decide sɛ sɛ wɔn nyɛ no saa deɛ a ɛnneɛ wɔn ma wɔn nkoto anwea no bio. Efi sɛ mo a mo koto wɔn na ɛsɛ kwan no nyinaa o. Wotu yɛ a na wɔn asɛe no. Wosiesie so a adeɛ kye yɛ a na wɔn asan asɛe no. Wokɔgye wɔn sika so so a na ayɛ ayɛ biribi a ɛwɔ hɔ. Na ɔba sɛ anwea no wɔn mmɛfa no kwa. Nananom ahemfo bi tɔn assembly no nso gye tax nketenkete bi firi wɔn hɔ. Nti why don't you take a decision collectively we, with the chiefs? We, will, we will certainly do that. Efisɛ yɛntumi mma wɔn mpɛ wɔn sika na wɔn nso so nsɛ kwan no mma yɛn. Sɛnea meka yɛ no, mesi sɛ mewɔ Tamale. Nti mefrɛ MC no sɛsi a na anammɔ bi a sɛ ɛtumi tu wɔ ho anim anim yɛ a na kwan no yɛ motorable for the time being no. Yɛtu saa anammɔn no. But anweafoɔ no deɛ, ɛkwan biara so, ɛsɛ yɛne wɔn ka na wɔn nya, yɛbɛma wɔn to barrier, wɔn ntumi nyɛ contribution na na yɛne yɛhu no kwan foforɔ a yɛbɛfa so. Because ka anwea a wɔn tu no na wɔn ntumi nfa ngu kwan so a, wɔn nfa wɔn kaa no nkɔpɛn mmoba gravel kura mfiri baabi. Ɛna mi kɛn because mo ara na ɛsɛ mo mo. Mo ara na mo ara na ɛsɛ mo ba wobusa busa wɔn a wɔwɔ kwan no so na wɔn a wɔn frɛ yɛn nyinaa wobusa wɔn wɔn bɛka kyerɛ sɛ wɔn na ɛsɛ kwan no. Efisɛ nka ɛɛ abobo yɛ akora na pla kwan no so kɛseɛ ɛne ɛfuom kaa nom ne adeade ɛno nka nyɛ ɛnyɛ ɛɛ afidie a ebetumi asɛe kwan no but wɔn anwea kaa no waa load ɛwɔ mu nti wosiesie yaa na wɔn asan ba abɛsɛe no. Ɛnso so yɛ mo mpɛ sɛ mo bɛ biara. So, it's unfair. So, Nti I think sɛ. Several calls efiri Ɔfenso ba it's about roads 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 Ɔfenso south ɛkwan bɛn na wɔn atumi ayɛ no wɔ area hɔ ma me me ma me. Ɛno na meka sɛ ɛɛ nsɛntwerɛfoɔ ne media mesrɛ mo monka bi ma me. Nfa wobusa wobusa me colleague ɛɛ parliamentarians a wɔn bɛka akyerɛ wo sɛ anytime biara menya opportunity biara that is the concern I raise. Ɔfe nso deɛ kwan deɛ in fact yɛn ho aka mu. Ɛno deɛ ɛnokorɛ paa. Baabi a menya akwanya biara nfa makɔ eh, yɛwura vice president hɔ eh, baabi a ɛsɛ mekɔ biara deɛ in fact makɔ. That is my major concern. Ɔfe nso deɛ woba kuro no mu koraa ankasa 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 a ɛkwan bi da old town ɛfa ɛhɔ menim sɛ onim ɔfe nso kakra kɔfa yɛn nsua ɛbɛfa kɔkɔte ɛbɛfa ampabame kɔfa amowi kɔfa namɔ wɔn ato aba papapapapa nso so wɔn kwan nyinaa ɛnyɛ ɛhɔ koraa na mesiesie sɛ bia na mekora wɔn didi me ho fɛw sɛ mpɛ baabi a wɔfie esie ɛyɛ me ahomete ɛkwan no deɛ ma kasa ho atu ho anammɔ paa.